Awusia ya say hia biom ememe nua baba akope ene ya hia no ofe kwanso nyame aye bia maye ya hia no wanidie kwanso ye baya ya amane bone Nokware Donkomi ne ya same mo hia enti hweye wa Akwasi TV hweye wo YouTube Akwasi TV Twitter Akwasi TV Facebook Akwasi TV ye ba ne felso ye ba becho ne ye se nipa ye Nokware kan din ye de ye yi ho asi wo se ye beka Nokware no de ehinta wo ye ya brabom de ehinta wo wo brabom ye bebiebie so ne ya kyerɛkyerɛ kwan a ye nyina emienu ye fa so a ebeboa ye enti ye ba ya Nokware Donkomi ya ba ne felso na je se na nyese ye dede bi o ye ho nteye se de o so ho nteye na wo hwe no ene ye ba ya ye ba ne se ye ba beka Abufuo onua Abufuo asama making se wodi Abufuo aye bibia de making wodi betu nua bi fo enye se meme nua ba me ho ne teme empanyfo se ehunu bi penti na aboasere oye de wo afato asoma me enti na che se Nokware Donkomi na ye kan oza asem enye ne ye beka wonte na wo ba bia emu oyo me nua nipa bi de Abufuo aye ade amenne wanya amane bi wode Abufuo kan asem bi amenne Abufuo ne dinya asem ne edinya ode Abufuo bone bebia amenne ne ba ne didem. In fact ode Abufuo sigina ye bia enne nka wo hu yanka abrabon so enye watch se o tenne na enye yi ye koye chi kohwe bibia enye yi de ode Abufuo aye na etwem ode Abufuo bi ahwere ne dofo bi wode Abufuo bi ama na dwuma na hwere no enti na Nokware Donkomi ye ba ya ye ba betro ne wo bi ye beboa wa wo ma obunfu emanen ha wate ema obunfu hweye se de meka na wo kwa Akwasi TV a wo behu yen wo kwa Twitter Akwasi TV ye nie YouTube Akwasi TV ye nie Facebook ye nie Instagram nso ye wo ho wo de ansa na ba yen kasa nwie no na wakoma ato yem na mso me de atom yem enti unua ba meka bibi na anyo da facha me na je say next time no koye ye Facebook anasa Instagram a ko kire wadwene wo ho ne kasa de na me nua ba kan ye de wuhu ansomani ba ye nyina ye kyerɛkyerɛ na ne krakra ne se mesrewa Bible krase maye ma owie nkoto ye Abufuo so nyame wonim ne ye no ye maye mienu mesrew emma Abufuo nti onka asem bi nkyerɛ wo ba eye adwuma emma Abufuo bi nti onka asem bi nkyerɛ wo kunu eye adwuma o se wo kana bonzamfo gina wo mkromo poma de aye dada nti wo mo befa mesrew onua mesrew medofo menua bema emma Abufuo bi nti emfa ya mo girlfriend ebia na asem na nye Nokware emma Abufuo bi nti emfa ya enka asem bi nkyerɛ wo bia one ne ye adwuma enkotwantro bi nto ne so eya na eya de ntwanto so eya but mesrew eba shon ho so wate medofo menua bema ade epena oba fefe mesrew eya Obufuo abrafom quick temper na ye kano ye nyina na ye wo bi but adom nti ye giant na na ye so ye de kirewi enti nyese mu nua ba me ho ne teme mesrew Obufuo ahye ho so wate se wo hwe na obi ka asam na be hawa de edi kan wo de fansuo gina wonum ema wo bunfu nsene ma se wo bufu na wo de won sa bo ade mu a esei wo akra wo pra nenti Obufuo a wo se wo de mo ne me nti ye Obufuo a wo bo yere wo de bo wo ben nti ye mesrew abodie mu hwehwemufo kra ma ye hu se omo mu bufu ntentem no omo nya attack you heart attack sawate pressure ene kra de low pressure no kra de kum ntem obadwina asem no hu sa na de pressure wonyare ye koya wote ne kam ye se wawu
Wada ya wansori wo ubua Abufuo na hyew so a mesrew Abufuo ne ba ma menkyere wade bi asem ni instant na Abufuo ba bia wo bi agina especially mo amutwika na kra de gina mesrew gina kra gina na home otwem from akomu a na wopua ba otwea na wase gem enframanim otwea na wa gem ma ho be simedu Obufuo ni nyina beko ansana ba wasi agina sie bi se de mrofo ka ne se decide no e ma obumfu ne decide e wo hɔ a obi a ne bubefu a ofa adwene wo hɔ na wo ye mistake hwe wo be ma obuofu na wagya wo yere enye sa mistake na e ma bufuo ngya wo mpena enye sa mistake no na wiasem babi obi atibia ompe nyame nso onim ne ye no ye ma me no mie no eye sasa asam ne ba na de hu enipa wonu omote na de hu society na nipa edo ba me so e ba tobo emfa bufuo bia na nya no kre ate asam na ye de ato so no e manen haw enye no kre but me so esia indecide ate indecide na abufuo uma abufu bebra ehwere ne ma eseya de kyese ema wade pa bi free wonsa se de bia meka no abrabo yensa nkoye chi timiso ema abufuo ema wadwuma papa bi nhwero ema abufuo ma wo contract no enhwero misro oka nya abotrema no ase nya abotrema na se wudi nipa no achi a obeye bone Mr. Woody Abufuo sa exams na okotwe no ontime ntwe no afeli Mr. Woody Abufuo sa na wodi yaw aka asem bi akire obi ebia na nya abufuo ne ba ya medofo menua enka wonye sa mistake no enti bebre ba ye kan nyina ene sei ukwa akwasi TV a Mr. ye wo ho YouTube ye wo ho ukotwe ye wo ho Facebook yenie Instagram yenie ye kire ya dwene onua wo so kire wa dwene mesrew ema wo bumfu sa o ma bufu bebre obenya yare pressure ne sa yare no eba na je sa wo de ko stroke anu no mesrew ma bebekitwa we ema wo bumfu ema asam kitikiti we ma obumfu ema asam kitikiti we ma won kano mento babra boso ema won kano mento nua bi so ema won kano me ubewie ne kyese wo ye ho hwea na nye yie na wahwera de ema bufo ma won fa mma wo bi na won mu owu a enkwa no unya ma ne biem but now de bufu ahwera de ema bufo ma won ko gya wo yere ema bufuo man ko jawo kunu misrew asan ne ba nya botre wate nya botre hayo ne ye kan ebia tumio sana wo so ebia to misrew mazese asan ne ba ye mini bi na mpanyimfo se kwase adwia ye ntia so mprenu ne ye meme beto se mpanyimfo kan ye no but emane nya onwanwa eye adwuma wa abrabo we mu enti asem na aba ne nya botre ne se wonya botra obehu ne sipim obehu ne bobre mesro de ato so no nya botre se wo beti a emfa botre gigige he wo de abotre ko pegya won sa obeku nipa enti na chese ne no kure no nkomi kan ye kan nyina ne se abufuo nye ti mesro ama obumfu biem enti abufuo ba num so fanso gina wonum enti ene deda ye nyina ne se abufuo enye enti wo beti bye bye.